Ensure ye ma general well-being. Ebusua po mudin hia me yie esne bibia. Enti me manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso wo ye Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDRG edwedin krato ya. Vimo energy drink. It give you them. The body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See, combining it give you go and vitality. The way that in there to me, come and taste and see. Vimo energy drink. It give you them. For your party, for your wedding, everybody, Vimo energy drink. It give you them. This advert is FDA approved. Me dofopa. Me paucho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na wo pa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo e wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup. Ye check up na no na BBC ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. ASEMBEBADABI. ASEMBEBADABI. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yanbisa Peter, Otec ASEMBEBADABI Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mugura, aye yemi na sienkam. Ise nyuman obia ni nyuma. Free Tax USA, where federal filing is always free with no games or pricing gimmicks. Because choosing your tax software shouldn't be a guessing game. Companies may claim their federal tax filing is free, that is, minus the hidden fees, high prices, unwanted add-ons. No way. And when you're ready to submit, it's not really free. Not this year, my friend. You have found Free Tax USA. Say goodbye to forced upgrades and unexpected fees. The only trick up our sleeve is free federal tax filing for everyone. Plus, filing a state return is less than $20. Go to freetaxusa.com. Yes, I know my dear. Woman can say, man, and now woman will be anyone in a moment. You're cutting yes, I know more. Papa and come home. The trees are great, blow, should you cotton bra, or do be a beco? What in Baba Natty, said they are on the CC, not be the to you know. Already one more than to me, and so my yaku could do, and find your cotton bra while the few anymore. I don't mean, amen. Amen. A teacher, Matthew,
ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de se ya no ne sister penini ba ha honum to ko honum no o de kula na bai se sada de na nso to o de kula na bre me se kula nso o ba no papa ho am so what o from ba mame me ge kula no ana me de akula na ko ne mame ho me ko duru ayi kula na so honum ma me se ayi mbana wa me se 19 no say 19 no washa 19 night wear and obo toma owo papa no e dem pra oye dey papa no dem pra o she dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no kwa no no opera na hey amina on sha draws dabi hey amina te ko dem no wo hwemusum mama ndaja ma ko da obonten some ka tell me so o pacho twam tropa di pamata de asame no chesa tichire na metese so ono papa na twampna de no opra de dem no ahye 19 no obotoma no ahye draws what is one hwan one na twampna mate ba ono de anhame me ba no na me pacho me je me ba no twam wo me pra masam ni na ni ASEMBEBADABI Abusialare edi asem ene de waba na Krobea na bedwafo eni na tiefo nyina enim okay me sam ne tete ene ne tentene sey me ne oba bi na ahye ene yinsan baaye oba no tu aba me dem ama ne me hwe ama no woi me to abadin no wie no na se gana mrem no kura nye 2 years yeso ko school ko ya mami ya makula no ko school gane baya wa say akura ni yema ba atimma yakọ abusiafo ho no wa fa ne to ne twantro ne papa mu busan say wo say akura ni yema ne ba ne de na wo no ne papa wai o so nim ne papa no o son daya na o yema ya o ye dai o son daya na o yema ya ono na ne papa akura ni Yesu Kristo second ya na sana ne papa mu busan no o ni asama obaka ana ne papa mu busan say onka person papa binka no mumwa no wanchimanka me so me hiama ba so me ba no school am say ja o chema we ni masamaka de beda onim nti me kwantinanta na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antenanta o call ya o check scan date no date ni nsi kobine de so esan kokosi obi kunu so enti mama keto adi me ho ya o ka kire me se wadi watimi adi manim ama makwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je atum se wone me na enyim ama na bo na busu amane na afei dia me se mesisi we na se we na obi kunu na me pese me de ma no a ne nsane ni nanie ti mama so adwe ba mi tim ne se me hu da menyem ye ndru ba bia na me yiye nti na menim awo no enhyehyɛ ye da ho ti me ya se obi nyinsan de ye mfa ma obi ba se ye obi kunu ne de wo sa me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka kye me pass mi na me ka kire nti mama me keto aye se ene sa de me kan kire boy ne se nyinsan no me yiegu kachire kobi no a ne papa na tobo o ma wadwene se kachire kobi no se nyinsan na amode beto nanim no aye dey ma yi atogu se be ya eho na chi be kata boy ni hu se ne ba bi wo me ho akire be kata me wo nya me ani me wo ya na so ye me operation wa wantumi an me amantumi an nti na adwe kosi se anam so ye srem ni nti na o se senka anya me operation anka me force se me chim kura anka mewu memba biem na ba ma ne cancer ti efro operation honom no wanka bibia me efro hospital ba wa boka wa ye bibia wie yi ma ba fie wa start ma onyim nyina ono ana na hwe onyim no ono ana hwe me akwa no bibia from begin na ahase nyina nkosi ending nyina obi kunu na enzi ye mo operation ya me ba fie no ana ye nya 3 weeks na ba mu say because we din kan ka sese ye ono a mewo bokwa nya ono nti na adwen ye ne ntama no koye DNA obi kunu ne koye DNA onu nyina na ko DNA fo ni mienu nyina na ko DNA fo ene o mo ye dey ene o mo share ye da a date ni beba ye nko mo office won ko je results no o mbe send afa ye phone so
Tia Sunday ne dear man on your Sunday media ma me no e ba no afrɛ wo mo no abisa code na wo di be DNA resource ni mu no na me frɛ me the number for krampo frɛ say omo mfa ma mo si da bi gisa number na me de ma wo mo office ho ne no a no betimi use dia na me see ontime na me chepu no me hu so me hwehwɛ ya na me de sa number ni from no me de ko ya se ba ya na nye obi kunu ne dia hey obi kunu vindicated baba kuma me ASEMBEBADABI me ASEMBEBADABI baba kuma me bio ASEMBEBADABI enti obi kunu koye DNA na DNA ne ba ye no na nyinsa ne nye obi kunu dia na nya ono dia ye nyinsa so waka kire ko bi nso se wayiagu enti won delete wo hu bibia akra mfiri ho ajali ansa na meko sakina so no ma mimbusa asasem wi moda so gina mu se mo beye DNA e wa kwala na ayi se so hun se da no a wo ba ha se no so wo san bo be ma ba ko adin kan ho se awurakurum so mo ba kai a mo san abusa ne se na obi san wo ho bi ma na no se an ne mpe na ba ko wo awurakurum na ho no kura no ma san kwanya figure ba ko na ye den miansa yidie me busa oda no enti me gina moda so gina so se DNA do mo beye me ye na me ye na de no aye me dia obefa aye me dia obeja do ile enawiai odumankuma nyame ayeye enka wodi enawiai odumankuma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yede ma wodin kronkron no arofo ne adehye awiai yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia ene ye benada
ene ye bosomi a etosum yenu ogefo bosomi ne da etoso aduonu nan emfimpinu ne aduonu nsiemu ene ewi awie ya senhia bio ebre na wie du ye de asembeba da bidwumadie no na eba abesom na dwumadie yi se ye hia so se yi a asem kropa ne eka yesi ye de suade yesi ye de kire yan ho nso ade no nti na awie ya ye hia yi nokre moma yensi yan ho se ye ba de suade ebre kro na emu ni ye ba be kire yan ho nso ade wa afidikase yi so na dwumadie yi hyaninsuo sese oba Facebook ne so oba YouTube ne so ana TikTok ne so a dwumadie no ye stream live no wada na ebru sa wo join ne ye ne a eya hye ma wunua no nya adusua ne ade kire dwumadie bintie eya ma wonom enye binsonhwe ebrekro na mu na wie wadwenkire bi a wo no o de betum wo comment section ho ama yen eya fa di ka ho ba bi a wodi free a wo de ba fa ka ho na yenyen kenkan kama we fidie iso ma wo bi anso hunu awie yenuanom be love radio for Spain and Spain for a monitor show ni nyina nyankopon nyam kese na ontutu mu anamo emfansie afa mu amo United Kingdom mu GN radio so Patmak radio so Abawa radio Amansan FM Bruni radio ene Sahara radio so nyina no na awie nyankopon nyam kese na omwamo mu amutie ye nyina wo hono ontutum wana monso mfansie ene Kings radio ene ni TV de eye Paris France abuchimani mu na wo ye wo dache hima radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America buchimani mu awie won mu abade mu abiebiem dwumadie no etwagu medi de Krobea Nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apesemakana nenie ena de Krobea jata meni wohia ewe afidie nso ene eyesom ena ye ba besom awiei esum ni mu no wonso hu hia bi enti ye nyina ye hia ye fa ye ho adwen ye tutu anamompa de si anamompa so na ya hwede osoro ene nananom beboa yende yedru awie mabedwafo wa ha oba de achia me wa ha eja kwa me wa ha awie jataba enso wa ha saa na wo kontentan enso so a adofo ne ade hye enso aba de mu du a ye nyina ne aka bu mu a yeso ena awie eja kwa me akwa be bro ena me jusu ebru umpum say adum ahweye se de bia me kanon da nyame na wa na nyame a sure Masi bro no de ye me de papa danyame na wana na wo koda hwan asem no ono anso na de ye nam yeah enanso ya sahia bio eyesom ene ye ba besom da bia ye hia wa afidie so a ye se ya adesua san ya ade kire enti enanso a ye hia yi eye saa pepepe ne ye be ye no esi adwomoni wo nipa trim enye gro enti onipa da sani se wote ase a de sese woyo ene se obema ahweye abamu bi eye wa wunua eye wo yere eye wukunu oni no a na ekọ na eba esumasem no munyina na moka enka adwuma mu hade mehu se ye menua nie nanso okọwi ase no eye ono ene yi o ma eme etam okoto border so wehu se ne ete nti uti wiase ano aya ahweye kese enenso ye da foforo arofo ne ade hye ye hia ye ba besom enesa wo ba ntentan ne so amankwa abo Steve mehu se wa announce wo ho odi oba bi a wo announce wo ho amankwa abo Steve a very good afternoon to you ena wi wa ba ahoma ne so osena na Krobea ma mentwa me ho na menya me nioma no bio ma wo hunu se ne amankwa abo Steve me wa ha ena wi ma ma opiafo ebru osoro nka ho ogoromensa ena wi wonso mahu se wa ba ahoma ne so osena na ya Krobea Asante yi wadama awie ya sahia enei yesre osoro nhira osoro ahobambo eni osoro nkwahusan se na Krobea enka ho ene atabo aten fashion design osi Krobea obabo ofu edu deeper life a enya asem keto wa ha o
ene yenso ya bade mu pa ne emo ha na ya chiachiao na ya busase umpum etesei ogoromensa se nana ajingu ono so wa ha nana Krobea wonfa dwumadie ni agrokra Nyankopon hyiramo na onyamo kese no ntutuma na mo nso mfansi ena wiei amankwa positive no chese akra Krobea memwa ha na me ankasa me ba Yvonne amankwa na ka kire no mame se me done pa wate Nyankopon hyiramo Mercy Ayamba eno se hi na ya Krobea Asante awie me nso me wa ahoma ne so akra Krobea yenso ye hwew ye se tie dane das ye ni hia se ya akra Krobea ye ni jepa na kwasi eno se Krobea nie na kwasi nsu nie ena wie yenso ye ni wa hia bio yenso ye ba besom hi na ya Krobea Asante wuyiri ni o fate me nso ma ba ahoma ne so na awie yenso ye hwew ya tie buru fate Nyankopon nsu nhyira pa wate na onye okese ontutu one wabedwafo a monso matwa ahia ho no munyina wana monfansie akra ya Krobea Asante ena wie mechiao me wo ese South Africa ena menso me bode mu wa ha ena dwumadie no menso metie wa ha mate medase owura tachi ena osana ya Krobea Asante no members nyina ya chiachia mo I love you all ena wie Nyankopon hyira mo pa wate ya ponsu nie ena osi akrama ena I think sharing earbuds, disgusting. Finally, headphones I can share with people without feeling deep immense shame. Jock sent over their OpenFit Pro, an open-ear headphone with active noise cancellation that doesn't rely on physically plugging your ear. Totally acceptable. This solves my major earbud problem and allows me to go for runs while having a pretty ideal balance of isolation and focus and awareness and safety. I was also really impressed with the multi-point pairing. I've had really bad experiences with other devices in the past, and this, possibly thanks to its Bluetooth 6.1, worked really well across my PC, Steam Deck, and phone without any real issues. And you can check them out at the link in the video description. It's time for Taylor right now. It's tax time and time to double your down payment. Up to $6,000 at Taylor Kia. Get the max out of your refund today. 0% financing plus make 0 payments until spring. Get up to $5,000 more for your trade. It's time to double your down payment. Up to $6,000. It's time for Taylor Kia. Akwada ne bewo na o ka kire ne nyonko akwada se one day enipa beko hwe sa asem no na nawie me pesa me ka kire o one day obema ubifiri asase so one day oba ubifiri asase so enei me na me how doso o hawa doso dodo wadwene mu nyina ye obebre ye na me nko ade me ba wiase be ye dey eya wo haw no enti na ema wo ka asem ne de kire wo bra me bre wo me wiase ede na me gi wo wiase wa ansa no ye wo haw na no ye no utie me ye bra me bre wo wiase ede na me nko a me gi wo wiase se wo haw o wa de soa na da bia wo hunu ho se me nko a me ba wiase be ye de ya wasem no na no yie ene se bra wo bre wo wiase nyina mu no obeje die wo wiase onia odwumtuni bi bo odwum bi o se nipa mepre nyinkyere eye din ene nipa bepre ye eye din be na wo pre ye wodimpa ene ye wodim hunu se wo yire wo ho na utumi nya dimpa no a onia bra wawuo na wo ko nyina akire no ye bekoso abodin na mom ubenya din hunu a ye bo udin no attachment ben adjective ben ene ye de qualify udin no hono no ene asem ni nyina pre na pe diba na jai se waso wiase hawo wiase kodanna wiase adwendwen nyina de agu utri so no after all one day man shall surely live. Unke wiase mu sani wo obaye no
obete say na ona na asumasi ni nipa asumasi ona na asumasi ni nipa asumasi onu mu adidi mu aba beduru wona na so ona na ba ye no wanka okọ ebi ameka say na wo papa ma papa be wo papa kura anti ase saa nete enti wonso onchene bo e wa asase so edane se bo kura no a onue obekọ de ani o ha bebrebe a waso awo tiri so yi de ani amane bebrebe a waso awo tiri so yi eto bebi a to begu se wo to begu a ya de basa ye bi emmo ubedin fi a otredi ampon ededomo ena wie Krobea masemu ani ayaka ame ana Krobea sebnie mo ni kasa mo ni adwuma so ana ma enche atiefo nyina mo ama bebie mo mutie nyina papa bi wato ne kraman ji wase da krope ne kraman di no ba huza ngofo bi nso asore se ye wen kraman ne nkra enti ye nyemra mani mo nko omunko gina sire mu omunka sa asemu omunko boga ngo ka sa asemu ana omunko voter enko ka okra ho asem say you protect yes no mo ye so chief meeting da krope sure pani kraman di anu ye me de pa nana bra bebrebe a obre ni nyina da krope sure chura no pose se ube dwendwene wontim fa basa kuma bi se nka otentene ye ho nti ye agye nka bebrebe nyina achi no ube bra edi be na ope no edi no papa ana se edi ni ebone abo bi ni nam wo dwa so se won pa abo ne nam a ye boni dia na wusu ni so bi uko djuma bi se abo be na ni se abo wo se wọ́n sẹ́ wọ́n sọ àbọ̀ ní sunu video sáà àbọ̀ ní kúrọ́ nù náà sunu sunu ìdí ní ntí yẹ gbọ́ ní di kyerẹ́ wá wọ́n sẹ́ àbọ̀ ní tí a sẹ́ ní sunu náà sunu nù ẹnam sẹ́ wọ́n pẹ̀ntì a èdí bẹ́ẹ̀ náà wọ́n di ama o. akọ̀rọ̀kọ̀rọ̀ bẹ́ẹ̀ ti náà dwa mu yìí dákòrò pé yà papa yìí kẹ́ ẹ̀ ní wá akọ̀rọ̀kọ̀rọ̀ bẹ́ẹ̀ pa wọ̀ hàn kàdú mìínú ẹ̀ bọ̀ yìí nka sáà bèrè wọ̀ kwan ọ̀bọ̀ adé pa wọ̀ hɔ a nkàdú mìínú ọ̀bọ̀ pẹ́ẹ́ mu yìí nka yẹ na obo edin bi no na me kai se me modi ba bia na me wo akobi sa no pa dana se bi otoye no ya nya obi amara me bompa ya ama no ono ane nkrofo ni bi ena be gina ho na asema wo kan na ayro ho sa dini bi na wo ji ana da krope sure nti ba dini ye din pa efama da se bro me da se ene yaw me husi waba ahoma ne so osena na Krobea be mo an ibro anti Jennifer me husi wonso waba osi akrai Krobea yankopon hira o ate na ho te se ya me ho ye yankopon ya dubunti me ho den pa kwadwo Monday me husi ofiri be kwa iko ne yaw waba ahoma ne so osi akrai Krobea fire shop ha ne ye wo yenso ye hwew ene Imas Hotel for omo wo Offenso Old Town omo ba homane so eno am se akra ya Krobea Asante yenso ye wa ha bia yenso ye hwew ye da mo nso mo asie eburu Godfred eno se akra ma ha o ene wo ba abo ntem Lake Road a yenso ya badim ene Wasti eno se akra me nso me okodongo ye frɛ me Wasti na me hwew atabo ate fashion design wo kan asem no bi no se akra asem no nyina no aka no ka kyerɛ won ye betu wiase enye dania ibeja hwako ebra da yesa me madinki aka asemu ya kyerem wo afidie so da se me papa wu ndem okay enti minimini aba ma de odi machi efra no kwadwo mama na kwadwo ni numrika tu na wuni ndi atie baabi a yete no yete kwa ho pe ekwa akasi afri twapiase bom ho eba mendu kwaw ne oboase road udi mirikasi so a eyesa akwa ne ho na woko na monhwa ade bi kwadwo mama kodi nkwasi asem na abere minte pena unim oba besia woro ne mpabo agu fom kwadwo ni mirika kopao no odi mirika didia kwadwachi adania wo penache na dre no kire se wodi nkwasi asem oba wotete mema no okay say yenkofa abena minta megina ho na yenkofa kwadwo mama megina ho
na yenhwe se wotumi twini mu free ha kokoduru Otec gate hakora minute dodo sei awese dodo sei na abna betumi atumirika free ha e de akwakoto no Otec gate ho saa nete yeni mranka so da krope one day you shall surely live enti wa fa wiase chagire nchei wonkwa na ade abobo wonkwa woni woga onie dia wodi obi onie one day you shall surely live edi ba ne ebebo wachi me da bia me kasa bi ni papa bi edwo so krapa ena na papa de wo edi e praise na papa na organize adwomtufu e wodi ba na papa na amfa won no se ye ntontum nyame aye enso saa papa yi no otumi twe bet hook man adwuma ye ni bu nkotodwe nkyere no de hook no de bro no ene ewunim de asi saa ne dan no abad ne nsa to so bank fo je ye twa ne wholesale ema China fo na abeto wa hu se ni wiasete enti usika bebrebe apom preda ni umeti a wapagya yi da krope one day you shall surely live obeko na wokwa edin ben na udija onu adwen saade ne ho ate ya adwen ho you see Islam achibonka mehu se ofi Bahrain waba homa ne so Nyankopon Israel Imas Hotel no sana Krobea you look so nice I was a student of Otec School of Journalism oh ya nyame ase chia opon ja kuma me wate yo Imas ya tebru why ya da onso so abaso ojampa mete wonka che ojampa o say I love listening to you every day Nana Krobea me dose de bia betie Nyankopon Israel Afosen Junior and o say akra Krobea me wo bo ase chechire memini da me wo bo ase o madinki aka kire me se minu afrim wo bo ase abompe enti Nyankopon ya adomo a memini da yi me wo bo ase meba fiada memini da meye yie meda joada de mefiri bo ase enti obo asefo amutie mi na awie nyina no Nyankopon Israel na ontutumu anamonsi Afosin Junior meda asi ebru why mehusa wonso woso Cruise One Media o se oji amanie apese makana na ni Krobea jata se ye ni hia se ya ye mama opiafo ebru ebuadu 7 o se na Krobea yanso ya wa ahoma ne so Afosin o se ye nana meshiawo ne ehia me was Stephas school ho Saturday honey baba ye no why honey baba ye no mi nu ada form Nyankopon fa ne krensie awia me wo awuraba ba ya akoko bi wo manim ha supreme bra wanim akwaba ohun te sai nyame adumo mompaja bibi ne nkosoro kakra ma ne mame na onka sengum mame oboasi asonkorefo nso aba dupes gagai asonkorefo awia mo nso mechiachi amwai mechiachi amu Nyankopon Israel pa o say I hope I will meet you there I will be happy for my lifetime o peso be shia mo ho wedi beje onkwa na nyina mate ene yinhia why yinhia odi de say mawura medindi ajewa Rose ajewa ajewa ufiri he na ba ha ne esere so adeja ehwa na ufiri ana wote ho mepacha ho na mete wote ho na afiri he ahafumem wa hafuni ufiri ahafo mepacha emempe ana emem kru ni bi eskese na na paso ampade hye ne wo ememman hini kunti hini ye frɛ no nana Yaw Asante paso ampa ono kra nso ne maame da fom ye nyame ya adom efiada yi eni nana wa wani tuase mintumi ma na nso metawachi wo honhum okay one nana sakire nkwanta bisa ono nso ye sakire kru unim sakire krum ekwan na ekọ enyade sankore ehoye akrudie ana kwan no nana gwa bisa o kwan na ekọ ben kro ni pa ehoye very popular
Okay, yeah, at the right time will be who. What did you say, Menin sound? Patrimo 28 years. 28. Eduma Ben, are you? Me patrona me tonsu Katia. Na tons you. Who tons yache? Me tombe 1 year, and 2 years. 2 years. Means you for say mutrimo eden kakra. Chire ensuo botro water wokoto de ehyem na calculate se ne moton no abonten na moton wa munya times 2 asesei e wo so adenti na moye saa ensuo fo me pacho ye de me na me ko go kam ensuo wo go kam ne te sai chire mi mu minim se force ne wo mu go kam ensuo go kam mo de ente sai chire mu kakra se obi ato ne fridge a wo fa ensuo agum na wo be kwa ko yiri akwa echima ene fene go kan enti se wo koyi kwa achima sa no nipa no temfa so ni bia na se ono no fa park na o de bottle no be ma obi a 35 na o de age 4 cedi na 45 o de 1 cedi na won so de o de kakra to so enu bi na o yo se de wajai me pa chan adan no wajai me yare ntina me jai o yare me pa chan Infie aduonu nwotwe 28 years. Why was say me pacho mienu. Why two? Me pacho. What way? Hey. Ayakwa mi we yakasa man infie abeman be say. Mama na 17 18. Hey, oba panyini was say. Me pacho 8 years. 8 years. Pacho. Na bi odi ho was say. Oh 6 years. 6 years. Pacho. One be ma kro na wo ya na mienu. Pacho be ma ba ko. Na na wo mienu. Pacho. Okay. Ende awie yi asemu ede wa ba ya nim ha no entu nsim fimfini hyase chire yimu ni ehunu wo hawa wo de aba de na do nam ajewa Pacho de ade menam biewa no Pacho de ade menam ne say me emfa me kwatena asre so adeja ho na me ne be ma bi na kwatena ho nti e kwatena ho kasakasa ba ma me ne be ma na ntam tete kakra ti be ma na ko jame nkura mienu ti ne mu odin ti me kwatena ho no o ja nkura na ma me sa na ahokyere wo ho kakra ti ma be ma bi ba kwam so obesuso mu kakra nti e che no wo de pesem to mani na me fi se o wo yere nti me busa no so wo yere so na oba bia wo ntafo beto ma jai nti me busa na no so na oba na jai nti oba na kora ko nukurum nti ma me be ma na wa be hunu after the only womb you na chi no ona e ka kire so ni yiri to aso nti me ne tana ba eboso me mienu nti na be ma bi boy bi so ben me e ma me dan a me ko han ye kwa be ma na di mani ma me ko han dan ti be ma no so ba so opeme ana me ka kire ne se me mpe no na se ne me ne te se nua esi da na osan ba ka kire me so opeme nti enu achi no ana me wo ha na me ko okuru na me ba kuru ma beton ade na me hia obi na nipa no bo mama na ese na wo na kwa bana ne yere ko wo na me se me ana wo se ana me se kwa bana ban ana wo kire kwa bana nipa wo ye nti me kwan ye na me se me die bia na nya me a nti me ko ye na me fere kwa bana ne busa na se mate asem bi na ye se wo yere ene wo ko wo me ho ana wo se nya nokore na oba no a wo ne nete no oba ne no ma aka no ho oba na ba so obesesa no ma akọ enu nti na ma oba na ye den aba ana obi be ka cha ne se wo ne minute na me se na oba wo ne agyae na so oba na obete se wo no oba bi na tia esida na ono obeko ene wo nka nokore mintimi no nye den ento aso bi na wo se ya oba na ba so obesesa na me se mintimi ento aso bi enu achi mbe hu so na oba ne da so te na me de ma twe me ho na me te me baby ewo ma be 3 months ena me sha ase am yare Oni be ma ni jai ye chiri be ya aboso me miensa wo to be bi o be ma ni so te ne be bi o to aso nti me sha se yare nti makọ hospital me di kan kọ agogo me kọ ye na mo se me yare na me kọ pra me so eno so sa the doctor na kan se me num nsu ntente me so me num nsu je na ye me mama na me se da bi we di anya kwa na me frɛ boy na me se me hu ye because me nye the body that you have 90 days after you start is going to be the best body you've ever had in your life.
Progress is a process. Pushing ahead. Okoye no ye me bibia na wo se da bi. Na me se a wonya me hwe so me mente me ho asente ma boy ne ye se ene se me ne yere na ye me bibia wo de me be ko ba bi. Enti wo de me ko ba bi. Be man ne kan sa akyerew. Enti e be ko na ye ko hu no kore ne be bi free. Enti ye ko nipa no so ka che me se me before me ne boy na ba ne de wo hu bi ye wontimi nka. Aje se me nko amaba. Tuwo baby a wo call ye no. Me mfa nse duri man na am call ne ho no. E no no ka sei de kyerɛw. To aso. Enti me so me nim baby wo de me call ye no. Ti me ba na me ka cha ne se bra na ye call no ho no. Me pesa nko mfa bra na number ma me na nka me nya de me nko ho no. No se number no so do ntimi mfa ma me. Enti na me hwɛ de ye kɔ na de ye me ana ye me na me frɛ me ma na me ma mo ye se memla hafo te me koduru ye na me call baby me kodu na mo ye so obi abomedua na onso fa akire bi o ma me de wo koy ti mo koy ye ne e ka akire wo se obi abomedua e wo chi e ho de o ma nka me ka so mo kan ni pa obomedua na ye ntoro o ma nka ti asema nipa na kan se nipa ne de nsuo mi no abomedua anti wasame bedane e wo ye mem konfo hene e ho nti mi hwe na e ka no wo soro de e na me bla frɛ me se me mla hafo ayi kasapin e ho na me bla no de me bla ndi ka de me ko sofo bi ho de kodu na sofo ne se kasapin na me ka no mo fa sachiri krum ne koy to aso nti ye ko me ko kasapin na me bla na ye se wo de me ko sofo bi kodu na sofo ne se wakacha me bra ne so wunu aba ni no se no se wunu aba no wakodi bem oba bi bema bi echi na bema no wo yere wanka no kora nkyere wunu no na bema na ne yere na bonu dua wo nechi nti wunu ya na to no dua ne abo na eweke no nti me bra ne ye no obusa na se bra ye no kore na me de ma ni echi ni nti me papa ne ye se yenko pe no maka kramfa ma no mfanye bibi mam nti me kwa na me bra so still na wante ase wontimi nyina fa akonka se wo ye BBC de ensa anko ba bi foforo ene ho nso ye kwa ye kodu ye na papa no nso ka se makodi ba ma bi echi ama ne yere abomedua nti no edua bo na ewekeme nti se ebetimi dia ono nso edna ne dua nti me mra ne yanane ana me se mate me pesa me ho to minti mate na ye ene ye bo kakra ana wodane ye wadane ye still na me ho anhye da mai me na me hwede ye kona asema bobo siane ade lia ye ne ade aboka no na me yesa zese no mintimi ntena hasa me ho nto me kola wasa me ko na me koye adwuma nkaka me ye nkaka ye adwuma se na be ya me mma no nso nsaba ko man enti me ba ye no na yare no san be ye den ofri ahafo ho ba kumase no ana me san frɛ boy na ka hye ne se asem ade sei na ye me ntime ho ase still na nti mesere no so oba no kola na o ma me nko nanim na mkopa oba ne kyew na se nke se yemfa yi ento yi boy ne se me ya bonsa ana me pese me no ndie oba ne nya me hwe be ma na wo ne watwem penan ai pa chwan o se wo ye de ai o se me ya bonsa nti me pese me jeje no egu nanim ase keke ti ma me de asem na se ayame nko anti na me hu ne se nti na ehu enim temebo committee chairman bi amane wo adeja ho ana ofre boy no na onim se me gina phone no so bi do ofre boy no na boy ne bla ne ye conference call na me gina so ana o se wuni maji wa na o se aji wa ben na o se aji wa ben na wuni mu no na o se aji wa fo de bebre bi teme fie na o se aji wa o kyerɛ na o se aji wa ne de me minim no ana o se na emmema bebre ne wo kuruma esida na aji wa beka se wona atena ma wo yira abonu dua ana wose me de minim ajewa bia na mene na akotwempe na mene ajewa anya hwe da na makasa mene na yibibi te wona bla na kate ko no wose ma me wate wasuma because na me pese mene no nko abekasa na akoye se me asema mbeka anyo no kore so wate na mse o bla mate nti bla na yese me mena na nko ne ma me ho na yenko hwehwe yenko busana yenko fa asem no koto ne ma me anim ana me yesa matenti me ko ye me yade asam no koto ne ma me anim boy ne ma me anim boy ne ma me ka che me say ne ba no kola nansen wakoye o ma che ne tum nansen nti no
akoye European case bi amoma che ne tum ti nansen ne ba na tu oni bebia ne ba na wo enti ebe ye ne se obegye ne ba no obegye oba ne number wo ne ba no ho na odi ama me na me frege ne nanka se me kopa ge ne che na ye di yi ato yi dia nanka ye ko enti ma me ne frɛ ne ba na ka che ne ba ne so opeso wote na se nanka enti no mfa ne oba ne number man na be ma ne de man no ode man de asa be frege ne se me pese me ba no ho na nkomus ye de asem no to ge ne ni ma ge ne ye se asem na che enti ebia no ode yawo ye den eye me bibi that time no ebia no won kai enti se saa na yaka de ya ene wate ene ye mla na wo konfo bi wo no kurum ho ne nkonko hwehwe se ko hwehwem na se nke se wono na aye me bibia edi ya to yi atana se aka mejitum se meko enti ase me frɛ no afiri ho no me frɛ no busa ne se wo hye ya dase ye mla ye be frɛ no no ode ya ahye da foforo eda wo be hye bia ye be kɔ no ode ya ahye da foforo enti na me so me yare ne tete me ena me ma me bra na san frɛ no wo ka kye me se sese wo ne be ma no kola agyan enti se nke se me so ma me eba na se nke se mpata no hwan na de be ma no enti me bra na ye frɛ no di nkoma me bra na tubo oba na no ne sa boy na ne kɔtwe mpna ne te ho no ono ne boy na jai sisi eno wo se motena se ka asem no hwan na be pata o no oba no enti wo pempata okay ye gitum se be pata enti ema efiri ho no wo san ye san frɛ no e ka kye ne se ye sere no yare de ye infantana se enye na china enti nko hye da na yemra o ka kye se wo kotachiman enti so oba obe frɛ ya me aba de ye san frɛ no o ka kye se eduane de ye ba ye mo ye ho se ye bedane eduane no de oni sika wo de kwa akoda ne dua oba no na e ka sa kyerɛ wo ka kyerɛ me bra no te ma me bra no so ye se ene wate de me bra na bo mama ni na me wo kuma se bete me bra na wo kono nti me bra na bo mama na me se enya hwe se ye be kwa akodura ye be ka asem no kwa na ye de ehia because enya nko hu asem ni na me bra na se wate nti efiri ho no yale ne still na kwa na ekonenim ema me de kokko kyese ma chini ankasa akokko ba bi bebre me ko bi aga ni din no mo bose ono na abo me hwia ma ya sanka ga ne beba me de ko radio stations ye bi me ko ye no omo so yes omo frɛ no oba ye no omo ka kyem se me nsane ne fe nsane ne case abaya ne se send ne case ka me pa chwan ya wo di free baby a wo hoba o sunyan me pa chwan to aso enti me sane ne case ka no e ma na de froka e bai na eda na wo so oba no me ka kye ne se nko mra ntem se na be ya ye betimi akọ ka asem because papa ne de wo akọ hwehwe asem no no otu kwan enti ye ka kye ne so mra ntem obeduru be etu wo kroko na sumankwa ahene ho ne ye ko sumankwa ahene nso atu eso otu kwan enti yo ntimi ma to mo de ye share Friday na ye Monday mo de ye share Friday se sumankwa ahene se saada no no enti wo mra saada no ne yenye ne yenko na yi ntoyi enti ye ko no mo ka kye se abisa ne ye 4 million enti abisa no ono no betuafo na me so metuafo enti ge na ka kye mo so wate eduru ho beba enti me ko fi na me frɛ na me se me pese me frɛ na me se mama coach pese me hu se Friday no e wose ngo bantem na ye de ye nhwehwe no obisa me se me ma frɛ be ma no age ebisa sika no fo no 10 pesos de on fambo na me se sister ni nyina ye nyankopɔn asem nyame ya adom na wo ba ebisa no mentimi nka se twia kwan ya me fa so me pema hoto se na be ya me so me ho beto ti obama mu ko bisa ya na me pa che wa ma eduru fiada no me frɛ no bepem ne wan fa me ko radio station for no so frɛ no bepem ne wan fa obi akɔ bepem ne ame no kase ti die nti no aba hai se still na yare no de ya me ana biwa no se yare no de ya me ana ye me ho hyehye me biti manim nyina hyehye me je me ho anje bebi a me ko bia se ga na bo medua enso me ni ahoto de nti na me de abasa mo ame na wo mela na adekode ode aye me o me ka na me hu na yemfa yi entoyi enu nti na me so me ho ntom na me ntimi hwe me ma de enu nti na mmaba saade we ehu
Mokai Crofum ni gay ya or Babetina hey. Gay Coco Bakri. Any dear, no, so I have fear. Oba di nipano. Or for Kauchiaman, Yaw. Unse bien you. Yeah. Bien boy no, quite by now fast, she a boy no. The ten say, boy need a minimum no or electrician. Na hatam na me. Or electrician way. Ewo adeja ho. Oye juma zoom lion. Oye juma zoom lion. Okay. Enti no. The ten say kwan me fa so hia no na be ma na me ne awo mienu. Na me ne te ho no. Na ase ye hwe farm. Enti na boy ne ba ho no te bia ye light ye pipe na ayi say ya na boy ne ba be. Enti ase no obeye adwuma no woko. Enti na me de na me ne nye ayi sa. Enti me ne boy ni me ne be ma ne jaye no na ma boy ne be ben me. Se me ne me kunu ne jaye no ana be ma ne be ben me. Enti me de na me nim no bete na me nim so wo yere na me nim ne yere kola. Ah, tobo abaya. Tama wo ni kunu ye adwuma wo farm ho no. Na sa boy ya ye fra boy ne say. E fra no kwabena. Kwabena de Kwabena safo. Say what he? E say what to akwatena de dey sua sa na mate no. Wakwatena de dey sua. Ebra na wo ni wo kunu no hwe farm so no. Na sa kwabena safo ni be ye electrician wo. Ti hono na wo dinimu no. No onu nso dinimu. Na ne twempna sa atam. Na me ne nye hwe da. Be ma me ne tena ma mfa na chida. Ekopem se me ne jaye. Ana jaye na me ne jaye nso ne enfiri me. Ase be ma na ne efiri ne kane. Ena e kire no obeye so obepacho na me se de bia wo ye made na obepacho de mintimi no. Oye odai. Ase me ton ade wodwum. Nti obi beto ade. Obi beto ade wo me ho. Ana oye se me fa nkoma na yire ofi. Ana me de ade no koma na yire ofi. Nti efiri ho no me pie na me koto ade na wo tetemete dade na me fa na mbusa ne se na ade nti na me koto ade na wo tetem na wo se me twempena. Na me se me twempena obi sa hwan na so mam mam na no me to ade me de eno ma koma no e wo ne fie no. Na me se bela bi na wo ye driver ni no to ade se me fa nkoma na yire ofi. Ana me de koma ne nti anya me hwe ne bela no. Bra ne so won ti ase se me mpena ne be ma no. Me ne kasa na boy na kofa aduro so obenu mawu because of me nti. Me ne to won so e to da me ne ko timi ka se me poison nti o friend na busuafo ka chense me poison ti be friend na busuafo bo na o mama ne say na nunua ne ye o so obenu maduro nti chena bi wonu maduro no so owu a mom me ka say na me so na me nunua ne tia so ka se me poison nti me na ma poison ti nunua no mo friend no ka chense bela so oni mi so obenu maduro wu a bele fie na benu maduro na wuni ensio enkonko wunto obi kurum ti boy na say same ma friend na busuafo gu ne ma se so so onu maduro wu because of me nti de no yi mi no matugu abonte ne kurum ho bi anim nti yi mi no matugu abonte na maka chane say nya first time yi mi no matu asesa mi no matu agu abonte di je to mo pen nti na wasa yi mi no magu abonte di a men san fa no ma ne san fa nkongugu ne de mo bi mentime bi ana me ne di jai nti asem ye ni ti ono so obi ku ne ho kire se wo mo ni obi twempna sa na ono susu sa wo ni obi twempna ti ono be ma no so obi ku ne ho se ye hey Rose unim na natabi unim no wati ni dinda obonyom wati ni dinda na nsen wa bonyom bi me de yaw o de say me de ajoa mami fa odin kansam o se ajoe na ukunu fo ho wati sa anyom ne da tena ukunu fo ho wati da onte da onte tena ukunu fo ho da oh eja kwa me wati tena ukunu fo ho da na na tabi nyom no o se oba tena ukunu fo ho sujadie ma atenkwasem nti obae tena ukunu fo ho wobedi sujai sa kwa electrical maya no oba portrait ho no be ye portrait electrician no
ono a na be se ope on na am ya bodua yi on na nam so a wonam de wonam mu mu me pa chwan adwa tena wukunu fo ba man wan hu so do de on ni wu mi no tobo mate tobo wan hu se be man ne do be ma sabe kwa donto no ba woni ne tie wo yire no ba di mom sabe se yampampo se o twempna kwa donto wo se mimi mom me kwa kokumi ho because say me yire twempna wadwini ni fie wabodam woti asiemponie na wawuo enti awura saa ade kakra bi na wawura ne yeye no de oni na wo mienu no wanhunu se saa tab no saa awura no wodo se ba ma betumi yaku ne ho adaya osusu se ne yire fa na chi enti saa asem wei eye wo ne wukuru ni momuntam asem yentena se yenye kasa kyerema yen ho yemfa nu abusuam ti na wo se ba ma ne do men saa asem na men na kan abele because na ba ma no asa no omu mabusua no omu abusua no nti abusua fo no kwa na ehya ase yese se ba ma we men na enya me papa kwa aka kyem se ba ma no men na enya ya owu kwa ma mensi na yi ase na ma odi ahomete eni ni kujai asa na de wo ye no me yese me ko ho acha opa nyina e wo me papa no e ma na sesana no bet me ba ye na ase de no wo san ye no okay na ekodu me bia me busuafo no kwa bet enti adwei ma mi yi se ye ya wo mu se ye ene se na ote o mane papa ho de na nka bepe se ye o current situation se ye ene se na ote o mane papa ho de na nka se ya me fan se enka ebre se san na chia enka be chusu de he ka be chusu se wudi be hu kwabna safo ma na yiri bebo wudua ma sa de we yi ye wo ana wode betena ho o mane mienu papa ya wono wote se wo twempna kora wo se me kofa adura no mu awu nka ade betena de ho ka be chusu de kamesa mechina so na nya sa wunyi me question na no me say ye yadwa de wunam se ye ha sa wo ho hyehyew enuoma nam wo den na wachini aboka ni bia enkosi agawo ene se na wo de te sa ba ma dada ne ho na wo no tumi ka kire wo se mekumi ho enam wunti adane a mate se wo twempe. Welcome to Turo. What can I get you? Yeah, hey, I've got a camping trip this weekend. Can I get a gray Bronco with all-wheel drive and a sunroof, please? Thanks. Do you hear that? Where's that coming from? We should stop listening. In theaters Friday the 13th. Kuntemte ya kwa mletumi ye fast beka ya ma wote ase so ne betena kire se na unim ne dada mpacho minim de ba yo ba ma na onim kuno ha onim na unim what was asem we ho a sa ba ma kro na ye nkonkonan afa nchenchan ya ba bese ope enti die pa no tumi kato wadwunim e ma wote ase so ne krachi we betena kana mintie chire mi mu asem nya asem chire mi mu se mene be manager ye na ase se no si ja ankwala no gu me so no na ne mu oya se le be manager ankwala no gu me so na akoye se enkwala na ha onyi na beda me so ti na wo hia hwefo de obeboa wa mo ahwe o ma no
enti na wo hia hwefo a eye kwabenasafo a na wonim woni wo kunase ono ne yekote ase ma no se ye nentwempra anya me sha ase na mete ase ma no na ye dai chiremu emra kakra ba mu ebe sei se oja ase wasasa no ma free ekọ edwane jame na nkwana na adwobele aha nti na bebi amete no nsoso no eye efia a bebi oye adwuma na bebi amene nkwana no betena kwana dey aha nti kwabna na soso me mu free sa atam ososo mu sesei se nkwana no hwem ene bebi amete nti die na no oye ma nkwara no no hwe oma miska dem ebo ankwara ena baby a betena nso oye dey ena ma me de nkwara no so ko me ma me mo hodo mo ko to school mu ne ade ade ni nyina tu de nkwara ne ko mim on ne ma uska ma de nkwara ne to school mu ena won so betena he betena adeja ho hwan ne han dan ma o me ba cho dan ne de me ana me han wa na o han na wen hunu se kwabna safui no de do Dabi si ye kase se no wanka no kore nkyere me ye kase obi gunu bibi a wote ase o gunu bibi wote ase onte ase ma me ma critical example wadi anka ada unse utwa anka no a ya na eden so obetumi adia me munsuo na ba wanum a kyese wagono no enti so umie anka no umie no dede anka nse be ya ni nsuo no beba wanum no enne e kire ne se o gono no wa hu se kwabna safu inu o gono madwuna amanesa adwa tina wukunu fo enti bema no sesa ono ne nioma ne dwane ja wo ne nkwada no me ba chwan enye wona na wo tete no ansa na bema be pie frifie pa no emu nsemu edin manya no hwe oni wa wo mienu o ne kurom ho busa obi abeka no sesa wo nioma ja wo ho e wo potre farm adwuma mu ho me se wa sesa me no ma hye ne pen wa hye wo nioma pen e wo de ho enokura no na ye betana ho foforo na minnim obi awo nti wo hye wo nioma wo de ho asam no kura che onkai eye pepo anim wakra me se wo konu kurum ena de kurum no so wo mpana na mso na wo ye de na hu yi me minim wo ye de na hu yi ene na kwotana ne kurum ho pen nti no wo mpana wo ye de na hu so kas obi wo ayo ba wona na wo a wona na jai ana wona na san akwaka bom me pa atwa me hu okoto wo mo so wo fa na me koto wo mo so se wona oba no eda so ye den e wo ho wo ye den na hu ono aka kire me so wona nda so wona nda so wo ho ama oba no so ka kire me se wona be ma ne nyaye ti wo sesa ne nyoma no de ko sa aba ne so wan fa nko sa oba no ho ena nya no so nti na ma ne sheme no ma no me ni free me ma me ko wo me ma me ho ana obefa me free me ma me ho de me ba adeja ho to de be duru ho foforo me nim obi a me ne wo ho ase na no mamo de ma e kakra enti na bala bi na eja soso yemu ye nyina emfa ne se me ne na e wo ho no ti de mehu ye sapra kope wo se bla no eto bibi ma me ma ene bra ne hweme eno so le se bra ne mempana no ama bra no kwaka chen ne se nya ne hwe ne me na adwei wo begie di se die ne beba ama wo nko ade da bia wukunu accuse omprenanie die ne beba die tie ne se ono a bayi nanim ewo obi hu beti wo hu se nipa ne se boa wa na se ne esan ya ne ya se nipa ne wasan be ye free ebi ase bia nadamfo na nadamfo ne ba fie ho na bia obeba no woni nadamfo bia waba no wa meto no na nadamfo na ba fie ho no woni ho na bia ye dooso nipa me yesa ne to woni edi nkomo kora na ne buwofo ose mempana uni mema yi me pa chwan uni mema yi uni mema pa on 28 years si e kase opportunist ewo English ni kase mu a ote ase onte ase si e kase obi ye opportunist a kire se ofa adekuma bi ho no de awuram for no ni ye di nti saa na mema yete
Unim se mema te saa. Unim saa. So omo te saa. Ena kwabna safo ba wa hu se wo you opportunist. Wo ba no wa fa bibi kuma bi ho. Ena ono de ba be wuram. Wa hu se kwabna safo te saa. Obi a wunim wa hu. Adwa wa hu. Wa hu. Madwena anya mesa. Wadwena anya osa. Ebre be na be hu se kwabna safo wo yire. Eye me ne tena be 2 months. Ena be boy na me ka so be pay me na manti asem. Boy ne na kobo na yere na mane. Say. Hey! Cobra. Boy ni your friend say. A friend Muhammad. Ono so ti adeja ho. Me pa chon. Wo ni ukuru jaye no Muhammad ne be pay wo. Me pa chon. Ena wa mpene. Me pa chon. Ena akopene ma akwabna asafo. Edi Muhammad ni hu se wapena ma akwabna asafo no. Ena okobo ne yira mane ye se ukuru ne ado etwempena. Me pa chon. Cobra. Still me say adwa tena ukunu fo. Enti woni kwabna asafo etwempena abusumi mienu pe. Me pa chon. Abusumi mienu pe ni wuyi. Me pa chon. Ati efo Yasempa. Edin. Mabedwafo wa ha. Onu nso bebam e wa asemi ho. De wono mpese obisa no. Mema won semisa kwanya acoustic. Me hu se na wie wa baso abeye pia acoustic. Na wie asemu edapono so no. Nsem ha. Kebi eno se na Krobea. Misrel ewura no. Won kai no hunu se ye kan wono ana aka kire yese duabo wom. Eduabo nso de ye ntwa ntro. Enti woma ye hunu se ansa na ni kunukura be kono. No ne kwabena ne wo bibi ye. Ana woni ni bibi aye. Duabo wom edi won ka nokure emfa nkire ye. Kebi eno no kan sei. Nana ewrei wanya krado so obeka nokure o. Me de me hunu ne se bibi ye hinta de wo ho. Ansan woni ni kru ni bejae no na sa kwabena safu bibi ye hinta de bibi tai bibi achi. Nti besrew Mr. Jamfinie ewura no duabo wom enti obehwem bibi nti na am won mo adane dua yi a enye yie no enti won ka nokre ne mfa nkire ye se be ye adua no odane e bedane Star Queen and was hey host who you so smart. In fact nsembi wo ho a wo twini sei ya na ma yenso ye huru die twiem asamwa God is good and was Ghana ladies wana mo pe how de mamu hu ebi enie ewurei wono akope how de aba ne ho do press guy and was na Krobea Mr. Ewura nukura bi wo ho a won kan kire ye wo de bibi sie yen media mi hunu ne se ojai ni kunu enam kwabna safuntia media saa na mi hunu no Mr. Jamfin wo ba bio no o kire se na Krobea media mi susu se ewura no na woni saa kwabna safu etwempna ansa na ojai ni kunu no nti yesre no onka nukura bi se be ya ye nyina ye be pa nananom kyewo amadua no ye dane a ebedane Maria afefe uti wei onza wan kan kire obi se onipadua mu hyehye wa nipa ni hu meboa obi aka kire so ho efeda obi aka na nsan kura wona mo a wo moka meboa eya kwa me wana boss anyom no praye obi aka kire so ho efeda bidwe wonkoa what is anyom ne da what da o omutaka meboa enti wunam wi wo yade pa nso obi hu so yade o pacho sana ayeme uni pedua ni mu emute sei ka kire me na mintie eye odai emu hyehye me ma na asade wo mete sampane wo te sampane na manim se ne hyehye me na meti uti nso hyehye wo ena pane nso wo wan kan kire obi nso obi hu nti sana mani kosua no eyeme ya na ya wako hospital ankasa makwa eye clinic nyina nya eye clinic asem makwa hospital wokwa ye kan de an kire wo se no ne hawo mo hwe me moja ma mo se yare bia ni wo mon kan kire wo se bia syphilis enso tumi yesa wo mon kan kire wo se wanya syphilis me pa cho da bi o mo ka che me se
ade am call ya omo kan ye se omo se osa no so yale nene e ma mi nidi na ma sa ade na pai na no wuji aduro wo ho omo medura menom na wonom abaya no kwabna safo yire no wono agi atum da se wabo odua me bla no frɛ no ana waka che me se oso wono de asem na che enti so waye kwala won kai ana de toso mi yenu waka che me se sesei no se wabo kwala na hwan no oje mpata wono de toso mi yensa wo se ye ba ye mwa ye ho se ye bedane dua no no de oniska wo de kwa akoda ne dua nti anu ma hunu se wabodua ankasa na omane papa te se bibi se yesi me pa chuoni wa frɛw na wa frɛ me ene me di ho kom na onye na adwen so obeboa ono no asema o kan se asema o kan se sanka me ho atome ko pe kyerɛ se amankora na abalabo aye pasa ka ho to ankope enti saade onamu nyina no ho ehye na onim se duabo ampa se nokra mpia me nuaba odane dua enane kwabna safo na onne twempna ansa na obija wukuno de edu na kameka nokre menene na menene ni hweda kwabna safo na menene ni hweda even kwa bema na menene tene kwa amfa na chida ekopem se menene jaye enti unni jaye di se ya ansa na kwabna de ne ho kan be 3 months unni jaye me pa chwan abosome mi yansa me pa chwan isa unni jaye na boy ne be se ope menene jaye de so woni mi oja ankola ne gu me so no emu ho na kwabna ne ye se obesoso me mu kaka kra me de nkola no ko me ma me ho bai ti me koy kwa me baba akoko plan nsa te ma me tana ho che kakra ansa na me ba eti me ba ye ni mu no enu achi ansa na me ne na betana o chenye chesa se oni be ma ajai abosome mi ensa achi ena be ma foforo de ne ho abekan o chenye che trese ese o se ope after ukuru ni ujai ye no obe ye nkwala ni good unim so obe so mu ene oba abewe oni nyina ye within 3 months na edinio na wo pe kwabna ne dada me pa cho David ma adwene kwa nkono soda adwene nkono soda obade achabe akra mama onse misa kwanya 2 mate akra era abobo mienu a wo kan ye de mu ba bia mi famfe ni ba bia mi ko wie no enti kabini bibom na wa ye bi sei kabini bibom na wa ye bi sei na safo yire no na wa ye no ho ade no won ne te se awarefo me pa cho David no onye no ho ade me pa cho David one na wo say ntafo one na wo ntafo me pa cho ya mpa mu di abako ya pa mu di amienu me pa cho na wo si na wo mu nyina moti area na wo nim so wo yire me be ma ne de na minimu no beto wo ne yire de na minimu no disabra na oba ho be ye adwuma na wo so mu ne nyina wantuma mu sa ne se wo yire ana se wo ne yire ento kwa ne si ye na chi no ena ma me hu ne yire no enti me hu ne yire na obusa na wan kan kire wa na nso obi si opa oba bi wo ha on de won cheke sa de oba o mema ye nka no kre a won ti am pese me bi busa firi nso oba bi wo ha wo se ne pa onam musa hwe anen da bi obi so obebusa bi sa mpa cho wo ne yire wo ha ene na ho na pese me firi ba cho de tie ne se me bisa akwabana no o se enya no kre se oni yire enti no enu achi no aya ayime yare foforo no ena me de asem no ekoto maame bi anim sesese yare no ma hwe anim amakobo maame na mane me mente no ma bi ase enti na chese sa atam na be ma no be se me peso opem no na kwabena safo ne yire na ko a ne yire na ko na busuafo ho ena obeka che me so opem ti no opebi de atwitwa de ho me pa atwan enti na akoye se duabo se mi na ko so sa atam no ena oba no koye ena so okoda ne dua no na okoka ho koye se be ma oga no bo oba ne dua
ana get be man ni dua ena dua ne san da ne ba oba no so na oba no ko so kosa ne ho ya na ko wie se be man no enso minim se na ntiase bi na anya adwumu ana oba ka kyem so opeme nti ha tam ne de waka kyem so wono oba na gyan ene so oba no wadi ka bo okunu no kura adua nhwe ena wasan abebo wonsu so udua sa na ote no mpa cho sa na mete no last one sisi a oba no hefa ena wowo ne sisi a woda so ne krache ne wo ho ana se woni ni ho ba cho no nka sai mu se wono oba na gyan be ma safo no na meka na sem de nam ne so wanya wo hawe oba no ye radio station ba ko na me de no ko na oba ye oba kan so woni be ma na gyan enti se say no woni be ma ni anti bi enti sa na me nimu no sisi a wura na ankasa so wo hin safo na ankasa o se so no de de sua didi e koso edi na wo kan fa ho ono wo se memme ya bonsam na oba na nya me hwe sa na kwabena safo ka me ba chon burade wo ya bonsam ma no ono a woni ukunu gya ye ni bosume obese wo pe na ade ho ma no ne nam ne ho wa be hwe na wo ya bonsam burade obo me dase yo adwa still tna ukunu fo ho sanyo mo no mo hwehwe mame wate mo hwehwe mame Yambo a monsre Dr. Hepa Plus mame se edru nesia Valentine Day a obo a shekoko nti na make me organize program e di ama ema ne mema awarefo na mesre ne se oma Hepa Plus Love Band emeboka achiri epiesie wo mebo mame nemom Love Band na ebebo no won to sa anyom ne nko a oba tena wukunu fo ho mentina mayi wa free mu no entina mayi wa free mu no me say wo ma sa anyom we nko a na e ma me oba tena wukunu fo sujadi be ba te se wunu tena wukunu fo wa hu abaye ne hawashase genesis of ne hawnyina eni yi obenyu ahotawate na yede na ukọ yenuanum bi honom a amaka mpacho omo frɛ again no okacha me se ahya se okacha omo so o ma memmela no ho na onfa me nkɔ baabi enti ye kɔ ho no ba se omo frɛ no enu ayi ho no ho no ka so memmela no ho no pa de ne 9 emma ha enne emma chena na se meme pese ono no mela ho de a oma enti no eche no mo frɛ no na ogi tum so obeba now send in case can't you buy ye na amaka oba no mo oba ye ne na nipa na ohwehwe asem no oso omoye oso dua no omoye obi yes yenko hwehwem yenko hwehwem enti na nipa na tukwan no omanto aso bio omanto aso enti omo hye Friday ne sem Friday no ene ye frɛ no ebepem ne wanfa nyahwe sabe meti hei ma ye be ma me da mem da bia me ka se dru die eden a die minuanom ma ne nyina omonsa pem ho no omse ko ye be ma ne ho be ma no beboa tinyahwe ubenyu ahotawate mepache nemum se wunya be ma na one ne tena bio ewo a me man yo man kete bi enko fa wari jaye ma wate me pa che kwanya wo fa so a woni ukunu ni jaye no na ya asem ketua bi na nya asem a esesedi a wade guo eba nanso akoma di wanim mini aba ema mutie me ena wote aware asinti na onim se unim meme peme wodi pie na bre street de so bon homoden na yere wo ho na wo de fa hye utrim wote wa wade asinti emema peme na jai wa wade ne bre street ni mu o bre street ni mu a ho na abehu se de na wo pe odenden no na ye wie
onya wie de pemwa waka wato ho won wade won fa nkɔhwe street ni mu ahie o street ni mu ahie na wunya bebe wura street no bia ho na abetew dwe obi e ba medinki aka kire o mema ye opportunist e mema ye very opportunist wonu ni yie die eni sebe ni prostrate hu adwuma a wo ba yonti no wo ba wonya ba be dwirigu ho ye dwiri jadi kwa afesuo wo dwirigu ho wia obetew kakanka e ho na ai na se na wo se odome metima wari ase kura no na wo se minya me kunu na be ware me oba obetew ho ase me kai won sheda mfini ni zaawu obekasa na Krobea cancer mfo finance mfo na wo de jaya ware no breast street ni mu brem sijadie emema tensemfo na betibi wo wasum ubenu ye wo ma bebre agya wade sese ye wo manu ho so jaya wade no wanu ne ho ye man hweso antena sebe bemfo bentantan yi ho mantena sa kwase yi ho mantena sa jimini yi ho na ma best street ni mu wo na ho kire ho we ba be baby we be ba oba be bo we ye kai oba street mu anya bia ye nkan free kwabna so ye benya abro kwabna ye nya kwabna nko na abo ye benya abro kwabna me pa cha ajo ame bo a pa cha no nko ya uja do bo so me bi enza pe kwabna de ya arrangement boy bedru sabri oni kwabna issue ba di mfie sai ni nyina yale di mfie sai me pa cha ko 2 years ni na yade aba o feelings yateko if you are come your feelings still go wo hia Hepa Plus mema obi anom mema Hepa Plus anom wate ene mema Hepa Plus anom wate danu a oba ye no na ye yawada danu se yawada na aba ye oba ha no sa danu na doctor wacha me Hepa Plus nsuo no nana bibi kame Krobea give the girl some Hepa Plus give the girl some Hepa Plus but that day no me so me dwene me huhunu say me so me Hepa Plus ya asan yes Nsuo ni bi nom yes into Krobea you give the girl Hepa Plus ya you too you go drink what engine room one Hepa Plus nsuo no ope so the Hepa Plus nsuo is 2 pairs Krobea take wine give engine room wine engine room I not give you one that day I give engine room wine if engine room is sick who go do the story and the engine things for the girl and make engine room good make yourself good so that you solve the girl problem eba ye ba nya na me na me te ha make us ne meje Hepa Plus amani yes ti doctor we dey wada yes bro and you be man Hepa Plus that's your bro Pavi Plus that's your bro that's your bro abaya enememo anom Hepa Plus wate oho beto wate ubenyu ahoto se bibi osunsumu a da bia me ka kire o se radio e energies yes ye nam mfremam asamado a ye kan ye nananum gidie mu ne de omo de ahye mu no ye gidi sa samado wo ho enti si ye gu nsa ye frɛ ye nananum nsamanfo enye bibia enti o kasa na mfremam enti na Krobea Asante kotoko bu be ka kire ye se wo pe bibia ka kire Nyankopɔn a fa mfremam na aka se mfrema na nam hokeke enti se bibi wo mu a ena bibi tue mu a sebe ye kan mfrema nso de ko wate ebeyi mu afiri ho na de wo mu a esese onya ho ahoto no wanya wate doctor nana enaye ebnada yes na manya yiu memene da na meko mia minua ya kwabna kwa aten me papa ewuo no owu ye
mfie mi ensabre mu no me ma me de me ba ya beduru ba bi mi wofafo ne so mi mu okay papa yi ya wote hoyi ye frɛ no kwa me antwi okay ɛna papa we so nti na me wokumase ya wow na me twipent wona de me be call ampa ba me RC primary papa ya wote hoyi bra ye wie JHS no na me ni twipent wow ya New Orleans Hotel nyina na ye New Orleans Hotel djuma wa ya professional painter no to sa no wow ba se bibi nti adani atonche minim twio de na mi mpeni twie ye wo yire paint na mi chi wo yire paint twi na mi chi sa ne wi asete usum body a ya no usum kodo yes sa ne wi asete enti Hepa Plus Pavi Plasmos ne de ya gye atomu ahunu sɛ yɛ abusuaduro na anu a metu bi de mane abrami nta wasi ye waduro ni bi wɔ hɔ sɛ wɔ frɛ Hepa Plus no maduro Krobea duro ɔnna kɔ ware wasani no baabi am ye kɔ ma me yim kɔdwun so gu ye no ankonsia hɔ no ɔnna kɔ ware hɔ no Saturday mi kɔ tapa Njuche mu angonzia mu wo hono am se na Krobea kro mu na me ka kire obi amene na Krobea ha no bedwunso ye enti kwamra kwa aten so ye mu ofa panyini wow wono nso na de me call Sims satam na Sims nya na Sims yo hwe satam yen na ne ye forest mu ko sansuo ye dware wo forest mu ansa ne asebidi abaskum di abre school fathers sese dia Sims ya yefe ye ne bebo okran ne to homa wonu mu owu wow na ne babe makrope won na awu oh nti memene da ene ye koye na yi okay na ye ne ayete ase de ye ne betumi abompa ye de ama awufo yes so odoma nkoma mpa baabi pamfa mo wonu na wote ase wanya ohu aduru a obeda anya hoden enti ye na awie yi ma ye Hepa Plus Pavi ene Plasmos no bi na ye no na me da ase na Hepa Plus no pan so de na dodo no a na ewo ho na sese drugstore bia obekomu no obenya Hepa Plus na ene information ba kwa metie manage obi se na o to adru o drugstore ena mrantie bi bae atonso asem na making high school junction ho ti mrantie no beto no ho no ena omuso mo pe Hepa Plus Pavi Plasmos na nipa no enya mienu maneka baako na mrantie no se baako na nka ho pa dia ampa so mkoto obi obi fro so oto ni de wie ya opie no mo akọ drugstore foforo akọ jemiensa ni nyina bia obi akurakura ne de enuo no ya no bom enti se oton bia eni die obro ni ahobrase kwan so fabum because bo Hepa Plus ne kura yemiensa eye Hepa Plus he Hepa Plus na wonim pa ne Pavi ena plus ye Plasmos enti ye ton miensa ni nyina ne bom mesre woni ye ton no drugstore bia uton bi no eye Hepa Plus Pavi Plasmos bebia ukofa free no ukwa jemiensa ni nyina bi ebia bebia ukotoro no aya na ne bo eden enti ye kan 60 cedis obo afu se na mote radio so na mo beka se miensa nyina ye 60 cedis mu twa bo ama da bi e pese obie nya Hepa Plus Pavi Plasmos ni mu ahoden ene eso mfaso eni nti 60 cedis ne de sabio wonso benya kakra de auto no so ne ho ahare ne kakra enti se bebia ukofa free no ena ne boa no wosoro a ene yimede me number ama okay se oton aduro ni bi nko na opese akomapam no onso ode no ba form 60 Ghana cedis or even less fi se obi moton even less enti se opese oton 60 cedis no akomapam nko ade a ene mede me number ama Fred wo se Hepa Plus for wo de mo nkyere me de me ya ne boa no me so metumi aton miensa no 60 cedis se e kyerɛ obi abekɔ akɔtɔ no ana se yan ye supply wo kra no a ye beboa wo saa kwan no so fi se pese Ghana ha obi anya Hepa Plus Pavi ena Plasmos so mfa so me personal lines a wo fra me ni medi nkomo no 0542 77 85 72 0542 77 85
8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia hepa plus pavi plus mo se de bi bro 0542 807 907 0542 807 907 kai se enuro ne ye hepa plus pavi ena plasmos e bi enuro ne bi wo ho na adanse no so nyankopon adom eba na eba eni nti se unya bi enom ya ena akonya na na wo ho no bebi eton aduro bia no okwa wo se hepa plus na emiensa mi pebia nom eni gisem ba konso ne se yewoni nsu wo ho yewone topa ye wo ho ni nyina no ya adwuma ba kon ni nyina ho odin ye pe ne buo so ye pe ntima obi nka nkyerɛ so topa ye no ne boye din sen ni nsu ana ni nsu boye din sen topa ye ni nyina ho odin ne buo ni nyina no egina pe senti ne se ye pe so obi anya binom na obi experience enuo no na ho odin ne fa so a ewode man na mame enka se obi tie OTECFM na obi za se mekura menyare de nti na hese menom hepa plus pavi plasmos sebre ye bra ese obi anya apomden ene ma atwa ehu ahia na mention bibi very important radio etie kure energies na radiation physics san ye beka no radiations radioactive energies ni nyina nso won susu aso wo ni padua so ene na ma mast na ya mount high tensions so na atwa ehu ahia yi oyi ni nyina afiri ho akoyen adan mu a baby ya dakra na plugs ewo ho a obi ada no no charge ne phone says e botomu eni tumi kra ye na woni a delivery ni police for kra de eto da occupational hazard phone no say hye helmet ni mu an say hye na enye hwe ne nkyere say enye hwe enye wo hwe sisi no enkyere say enye hwe na emom de obetumi ayede aboa wo ho ene say obema wo system no nya hoden say be ya in as much as say unipadua cells no ye damage na how eba no nipadua no betumi a revive ne ho obi so beka say o say me dem ye free me ntwi kada menye police ni na dust na ekọ mu ne world the beat program is a utwa metal no no ayi de hye ne ho no ho sa say ayi black enye black ko metals ni pieces ni bi said the carpenter saw ade a ye free bibi saw dust no wo so wo ye metals ne dust na eba no nye ayi wood o metal dust and wo home bi ko mu wo dibi and these metals no ni padua no bre eye ho adwuma eyi free ni padua ni ma na mpra hin na ni padua no be ye sa adwuma den ese se won so support ni padua no kakra eye hepa plus pavi plasmos eninti ye kanfo so the one to me kra no anka bosome ne mu nyina no wo de hepa plus 1 pe pavi 1 plasmos 1 wonyare o na emom o no ma ho ayedin nti ye nananom nim die mu no osore no po no obenum ne dudu not because say bi o yare or num fiso yo nipa no yo bibini nti o mani padua na nya hoden na aboa no na arehosem ne say na Japan ni Germany ni China ni Indians no ye nananom nim die ebo mu no omoda so kuramu na yenya na ye dia no ya to atwen me example se obi monitor program no ani bro ni bi adwuma o warehouse a bro ni smoky ebi kro no msasa awe nam dodo no a na bro ni no awia kra no tumi ka se onum tea bro ni tea a onum ni different from Ghana ni tea ye sefri can ni tin mu no bro ni banum tea a enye haban no ahwie nsu ohie aguso ena ne yana nam frɛ no dudo na bom ye tea ne de ye sefri tin ene can mu sashe mu ni ate tontura mu helps bia anim eti obere nama smoky dust be ko ne mu ne ho be den asen wanya like kro be san nyini ache asen ye na nanom nim nansa no mo nim de wo sa ne ma we mu nti osori anopa obenum dudo
enya so yare o opan adwuma so obanum dudu ene na sa dudu na ne aye no hepa plus pavi plasmos ene nti yese wo de wantumi anya hwe busumi ni nyina anom hepa plus no 1 pavi 1 plasmos 1 a 60 cedis na uye 60 cedis ho adwuma de ma oni padua bone be na ye dey na mom sa hoden wo na wo betumi a anka mienu ana miensa busumi ni nyina no ensa hwe eboa ma hoden eba wo de aduro so wo nde aduro so o yare o de o nyare ma ho nya den wa yare bi di wato den mo to ase na twetwen o menses na emayi e bi kura pains and I will go through obi mem asem nko yie nti onom so called memedru obi wo ha infections bi na agina boso na odi chemicals ne ade e ka ne nipadua no ma hepa plus pavi plasmos enye o mu adwuma obi wo ha srade tambone e na agina nipadua aboso obi ti edwa no ken obi wo ho na ntika kra bi na wabre obi yadwuma o bank obi yadwuma o office bi enso on sheda anye okay ni nipadua ne mu nye ne yie o no mu nura ne bo eden but onye okay aden na wo mmoa wo nipadua ne ye nhwa ade me personal lines 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enwoni ye hepa plus pavi ena plasmos na ebia na de ekan nyina no wo doubt obi ho no ma emfa ho ne se de ebeka afa hepa plus no ho ne gidie so eni nti se de ye ya nyankopon hu se de ye gidifo bi mo gidie behihim wo tight tua ho no ena o mo bibi se yemfa nye intest no se o mie osoro fence no emfa ma ya na me so me ma bibi ama woni a o mu gidie hihim so yo be ma e kodunum onom hepa plus pavi ena plasmos wo de fa kodunum na tu akire ni yenhwe se nipadua na nkasa ma wo hu se wo yo be ma we obi bisa se na me de kodunum na tu akire adok mehunu de wo hunu hwe na emom se bia aduane ne so ma wa ubetumi adi no wadi ni yi obedi kama eno no ye bia aduane so ma wa bo se sa na mi hia memeduro ena mi hia so ko China duro ansa na mi adidi ubedi nim e wa aduane die ho na oyo ba so na pese doc na de na me nso mehunu simple wo de onom hepa plus pavi plus mo se ni nsu anane to pa ebia infections etete wo issues e wo sebe o ma asemu a fa atadwe ne bitutu akire no maduro na wo de wo we watadwe se atadwe wie ya odian wo de obetumi adwan ne kwadu kingdom no ana kubenso de universal fa bitutu akire ne yenhwe se eniema enkekensi ani ana wa sebe wo tie mi obi doc na me yo be die pa na be mehunu se me nso osoro fence no ebia ma me simple obema bia mpa ebo ne se wo partner ana wo yira nyame asem bebe mama no nyame asem ne dai so obetumi apre ahyen kwa hia mu obetumi akọ adum ahenware nim wakọ eja ne nsani fa so akodi de na sabi wo ba wontumi ma wokunu we ya ade na apeso wokunu esaye enye chemical yusu ma hepa plus pavi plasmos entumi wo ni padua no na wo de atadwe bi febito to akire anase ukube nsu ana wa ukwadubi ni yenhwe so ukunu no ohunu nyame anum nyam wa brabo mu ana enu ne bo nya den na 60 Ghana cedis for me ensa no 60 o ne bo ne nya den na ba bia abeko bia nso benya bia to ye woni nsuo enye woni to paye wo de ma bibia ehunahuna so how bi kra na wo ho ahyase se o num hepa plus nro no eye miensa ne yanum bom jemi numbers yi na se bi kire wadwena frɛ me 0542 77 85
8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 sɛ ɔwɔ amanoni a 0542 807 907 0542 807 907 ɛyɛ Hepa Plus Pavi ɛna Plasmos Monica sa doctor yɛda se arofo we Dr. Ebenezer Ajamai, the founder Ebenezer ba na Hepa Plus Pavi Plasmos no ho dance ye anuanom nokre mesemo se edoso Prembe Christopher no aba YouTube so no kire se nana aba ya no hia Hepa Plus Pavi Plasmos saa de wiasete se wodwene nipadua no ahoden ho kanea yaka nyina ya mfasode enti oni brother sani awutie emfa ho ni situation bi a wonamu ewo yade afam onua dwene nipadua na ahoden ho kane eye Hepa Plus Pavi Plasmos ena eboa wo na no meka kire agya kwa me se miti enti fast so lucky na me ensani nyina na gumika anim na nze ya we die ensu ojemie na ne mitwa we na me de atua me de measurement cap na wo manum enti me measure ne me ensani nyina bi o anwumro no mitimi dai ade chi ye no na chese matikwa ha na pens ni nyina begu ni nyina no na askata me sorry no patututu na me ni di kura na me sa twa me ensani nyina bi ansa na me ba adwumam eni em ko gi mi mutuo ni abekwan me ni agya kwa me na koy sofo me ni bo ne kama me we hu za ma bomutuo ni abekwan no masaje me prekesa to so ama me ho atomi o za ni atie enti aduro we no onomu a nokre ne se esa ti wonu ma utumi didi obi sori a brukios wo twa didi onue ma Hepa Plus Pavi Plasmos enanu brukios na ebeboa upa aha ye 102.9 aha ye Otec onuada sani awutie ba fidie ni na ya na ntwa me homra nom Hepa Plus kakra meba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Adaminim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na
na ye se nansan ya na wo complain wa poso usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu Crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Ewio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama wutimui, enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say wonfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heyey bi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve More energy drink. It'll give you them. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See combinini, it give you go and vitality. They were that in there, don't need come and taste and see. More energy drink. It'll give you them. Energy drink. It'll give you them. This advert is FDA approved. Adipare ni krom hadie wonkwa na woni ma depa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras
any electrical appliances biya choose Simple Plus. Semikind se Chrome had dear when he had the pahino. Say me mocha quantum na me ho premi. Oh, Kumasi had dear. At the Shemai, yani Dr. Caesar any dear nimshe. A fake kejetia yani get 2 a dear nimshe. Your number near 0244 590374 and a 0241 709636. Choose Simple Plus and on a papa. Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me geme Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo ti bank in 1980 wo mo dwuma penti wo matre wo nkwaba mu wo mo anya branches makoma enwotwe e na wo manya eye 3 mobilization centers enso so aka e ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo mo di mu akotene eyie na wo mo nyuma pa wo mo eyie no ebi enie wo mo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo mo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AB, Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the veteran of Jumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Juma Efua, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many of you and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenim. Angraga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwan Suha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Ben, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Woman Nursing Training College no and Edi Enshe Enimu. Asante Mapo Municipal Edijai, Omo Ben Health Center. Chechure, Fijakwa Bre, Omo Ben Police Station. And Untisaya Frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Rural Bank PLC. The bank with the vision. Hanya kom abusapani abekasa titru ni emano emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chiame bedase yendi hye yie se de be hye nyan munyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo ye hu sua hu pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di parabra na wote ase pepepe ambulance ene car papa wode fefunu poor bearers embrantia wo su efunu de machi enhwen asiedie efunu ntade local ne foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enu anuane wo yiase e wo asofo a wo yehufusom wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Abusapani, where the entwaso view. God's Way Funeral Home noa. Any the right company no. Na ye be hu owen. Owo kumasa safu leba. Kani koko board dano enhwe nimu hwa. Mudru a mumusa ankrato ana momfre 0322 006 221 ana 0243 73 74 57 ana 0266 1946 78. Otec 1029 FM. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM. The pride of Ashanti. Okay. Arafoni Aresia, Yakoya, Yasamba. Aha, ya 102.9. Aha, eye, Otec. ASEMBEBADABI Jumadi no, ena wasugusua, ene wiye wutie, ene wiye, oh hey and live. Ene wiye, Shanenso. Say you Volta Drill Limited for Enso Tayechi. Volta Drill for Tunsio. And they say we Yansio, ewu fee, wejumum, ukrum, and now wasa sibiswa. Onia, essesse, wajune wo. Now wokofa wo ma waye wajuma de mao, eye Volta Drill for. Enkrofoni ni majuma, enkrofoni wemfidie, enkrofoni nimde, eben sutri jumemua. Enti mengongo tuya usika ne ma nkwanchenfo mo no mo nshi usika ne kwa na emum ma Volta Drill from rem
na wɔn mu nyɛ adwuma kama mfama ho wama nkwankyɛnfoɔ bi abetu da bia problem nkoa ne nsuo no de no ɛde wo nam ma volta drill for mmerem na wo mesiesie ne kama fanfan pa mfama ho sɛ wobɛkoma se ahodwo da aban a ɛhɔ ne main office ne wɔ sɛ wobɛsunya itachiman ne dɔma nyinaa nso a yɛwɔ nkorabata hɔ yɛ no manie gye na woyɛ obi nso a wohia afidi a yɛbi tu nsuo de ɛyɛ papapaa no a wode yɛ kakyere volta drill for na wo ne wɔn mo nkɔ nhyehyɛyɛ na wɔn kra papapaa no mɛhyehyɛ ɛmfama ho sɛ wo pɛ nsuo atue wo hia afidie ne bi wo frɛ 0244 299520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 and a traditional Dr. Dawood or none that Dawood about hospital ano and we are normally adofo amutie se woba ejeso krapa e danien kane na metro FM ni womu no saa da anu amu ana Dawood about hospital di medwuma enei yade bɛn na abetia kawo so a wako enko wo de ne sa wo bɛbɛ ejeso krapa metro FM dandada ni mu na wo ne Dr. Dawood abebo mpumpu wo de ye awo na wo pe wa prea wo ne ma papa no nyankopɔn nam ne suntu bɛwo ate be ma sebe wa ye mrepa wo mpamu a papa no nyankopɔn nam ne so obɛyɛ den obɛma awuo no ɛbɛsa asɔre mo a mo de ye asikyire yade mo a mo de ye suro konodwe mo a mo de ye mogyabroso asikyire yade enam yade na tete mo na mo ako enko wo de ye prostate mo how also na hawo wo de bra Dawood Herbal Hospital na ne Dr. Dawood Meshia se bibi nie na apɛ so ofre papa no a ne number ɛyɛ 0244 886437 ɛna 020 168 1717 na secheduma se World Bank PLC enuanom ne adofo no kore moma yense yan ho se onum ni madwuma se bawo sika sem ho ntotoye se bia ope sika korabia a wo kwa akobie account ana wo pe sika korabia ya wo bebo obesia amade atre wadwumam wo pe sika korabia ya wo beye investment ewum enu ye secheduma se fo adwuma mesrawo emfa nkwankwankyefo no ho mu afi apema hankura de owotwe 1980 ena bank buy emfinhia duanan sia ne akirenie yente won ho asebone entwonye say ye ordinary current account na apese obie corporate current account savings account susu account me bada achi account no de bema aba no wato ne nkakra de egu akwada ni tri so fixed deposit interest rate ne ye kama ebidi na apese yemye mawo ana money transfer bia na apese oya secheduma si World Bank PLC ye ne eboawo se woni edi dwanso a oya aba adwuma yemi ankra adwuma yemi ana wa ye wa adwuma busie bia wuhia bia anso no secheduma si World Bank PLC ye be ma obi monka mo humom akuo nie ma mo besia akuafo ye be ma mo besia wo pe bosia de akoye odihie bia yie ana wo de kwa akware wo ba secheduma si World Bank PLC a ye beboawo secheduma si krom ena ye head office ne wo ye wo branch nso wo ho ya ye ben edwa no oba adwura ye ben GPLT for da no oba Kenya ase kwa abri Kenya ase ha ye wo abrosan se hwa ye ben school no emi school no okwa anwona ga ye wo jeni dwom aboabo ye wo post office na chi tafo ye ben club 600 edum ye wo boss f na chi ho ena mozongo ye wo second station enyina su chechero ani adigan nyina no ye mobilization centers nso wo ho ye number eye 050 168 2737 and 050 161 7924 and Asasu Heba Center Yansun Yadikubi Heba Pada Nwaba Bema wutie me sebe se waye mrempo mu a kubi Heba Pada na me kan for the amawo winya ukube nsuo bi a ya no asebie gum na wakanum na wanom se ye nsuo de bi na wanya kubi Heba Pada no wodi asebigum kanum na nom na kwabrane a sebe waye mre wo mpam enu na ebe ye free ho ama bema o mema sem etumi agina so yie medinki aka kire wo se nyoma bi nti na nam so a ama sese o bema na fon be pe kubi Heba powder ni bi
na beboa 2 minutes e ma no mpe pekubi herbal powder ni bi e beboa sebe eye ni to de bi kura wuntumi num na so wona ada ohum tutuo ma no mpe ma wo ba na ninye eye kubi herbal powder natural organic insunso asoboni ni so eno na eboa bra OTECFM via ha hwehwe ASEMBEBADABI fo benya bi okọ misty herbal eba blazer requa ni nyina wo mrom honso ubenya bi afei okọ Colinac ene ye Ashtown haya Fredimens ho a honso ubenya bi ofata drugstore wabu akọ Fodua honso bi wo ho ofata drugstore ba ko mfensi adankwa ame honso bi wo ho smart eba wa danse boase ubenya bi fodro eba wo bekwai ena top amazing tafo pankrono ebu akwa Oasis Plaza nimu herbal shops ne pharmacy wom nyina wo de okwa ha ubenya kubi herbal powder ni bi na wo use a ebeboa bibi na akere wo so yade bi na ha wo wodwene ho a wonte ase a na adure ho na wo penjire mu bi a fresofo asamoa ne number eye 0244 166602 ena 0243 505775 ena we 3P garlic mixture nso yedru na eye piwak natural health for ena akofa se edru we yaba edru we na se da bia wo feel very tired uni padua ni mu na wa brepa ononom 3P a we edru natural garlic wom enti sa wono mu eboa mamoja adi afusa na kama uni padua ni mu edru we so pressure enyina yie o cholesterol wo soro ana immune system ne function ye to de bi kura wo no ka se biabo onia pe 3P garlic mixture drubi de dru ye ba bi eto mu bi akwa abeye bi ye number ye 0248928824 and 0201000021 we a simple plus phone accessories yensu yemie anuanom ne adofo amutie se wo pe phone accessories se ye kama eye simple plus de no ne ye ne a ne ahyeda akọ ene akoye ye phone accessories no ne de aba enti onipa da se ni se unya simple plus ibi na wo de boni padua ne ho ban wo de boa wo phone no a eboa ma onipadua ne so gina brane ni se enti ne sei onipa se wo problem pa wo phone ho a bra wo bre obre pa o phone ho no anya problem obre pa enti mana moto no amoka bia ompese wo bebo simple plus phone accessories and American for the amount your charger your power banks your phone batteries your hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset yede no na yede ni bi na to simple plus brand no and only the trusted brand o phone covers iPod ni protectors phone accessory bia wo here bia no bra ye nchen ubetumi atubi akoton ubetumi atone nkronko kumase ha wugina kejeti Dubai getu animu ho a opposite enhwe animu no abrosan yesi ne nhwe animu getu nhwe animu no sa abrosan no fobra first floor yawo ho betu de ope beto de ope na koyusu ena oba kejeti a enkane toilet na ne ho no oho ka masala chi ne nchen ho no simple plus aso ye ba konso ho ye no manie o ya yira ana wuhia nchiremu bi afre eye 0244 590374 and 0241 709636 unya first maria simple plus 4 ya beje so na ya ne wakasa and da Sibre Herbal and Research Center ye ni akofa da Sibre Imu Plus capsules no ya diaba enuanom da Sibre Imu Plus capsules no e ya duro mu aduro ya wo nipa da sani so nya bi na so no mo a eboa ma onipadua ni gina enti wa wutie mi ayade du so atrantwie infections bi na ha wo o pressure no enyina ye kire se moja ntumi ni afusa na ye e wo onipadua ni mu we immune system no opese boosti be ma wo ye nam wompom oba wo nso wugina brane wompom wo nante kakra bi no abreto de bi aya wo nko na wo tie wuntiri kura atwetwe wo peda Sibre Imu Plus capsules ibi ya dokotafo nimdifo miensa ena atena se aye hwehwemu e de atoso de aye sa aduro wi na aduro wi UK tomoto ya jibi di abagana ha enti brana bepe bito kwamna ni use na beboa ye woda Sibre Herbal mixture oba se wonsabuo munye
hawa wo nsabu mu bia no waduro nie ena bema na wo ba wakoti na mu yade na wo kwako enkodo da sebre heba mr de waduro bema wo dwonso a wote sa beta wa ya asesa na wo ba wo de ne tie wo dwonso enhye da maye to da sebre heba mr eboa ema wo nsabu mu haw ni nyina nsoko afa wunya da sebre black tonic nso a aduro we na beboa koma ne bredodo umoja atawe wani mu aye ho ya du aduane so wuntumi ni wunya da sebra black tonic awu aduro we eye pa bra OTECFM fia ha ubenya da sebra mu ebi ato afa baabi eto nu obi anso ko okono ni bia ye number ni ejefre ye eye 0535 01 0442 0535 01 0442 unya fresa ahoma wi a da sebrefo ye beje so ye no bekasa de wonti ase no ye bekire mu di amawo afei awodadie mu nchia abamanim ena wiei udide Mrs. Priscilla Opoku Mrs. Priscilla Opoku United Kingdom mu nawo Croydon enawo ene Mrs. wenya afeko ediaka onfie ho ye fa kwanya we so ema happy birthday yesre nyankopon ni nhira yesre na ho bambo yesre ni nyinkyere ene ne nkwa hosan se nkan wa wuni amadwa de mpai bo ma wunie happy birthday to you Mrs. God bless you afei enkoma oba tampa udide abena cha asante afijase enawo maami abena ene Bishop Okatechie kwabna frifa ne maame no ose ene ye wawude maami e ose nyankopon ahobambo nyankopon ne nkwa husan ni nyinkyere so oba tampa entowso entutu anamu nsiyi emwawo na emawu nyinkyere si ehia adwenkyere bia no a ye beba wo so nkyɛn happy birthday to you maami abena cha nyankopon hyirawo afei ye frau Cecilia Akriacha Cecilia Akriacha atonsu ena wowo ene wanya afeko aka wonfie ho sisi Mustafa Said say yen kan kire ose nyankopon hyira wate ose ala omo ho ban wate ontutu anamonsi enu omo awo happy birthday to you Cecilia, God bless you. Good ena wiei adwaje wa ene wo yenim ha asemu ato no ene wode aba jataba ohote say akra nyamiado abrantia yesi efrene kwabnasafo electrician ya sei ewai susu se otidede esua edi anamontuo no atuo na medase ma yenche tiefo na yema omakwa mra ASEMBEBADABI so no kre asem ne bae ne yefre kwabna no osu onima wrai na wrong number kra ne afri amuzanza uni the day unti the day so ya wasi ho na otie na emom wrong